Nkawkaw tase adrobafo enene won mani agye no fise fu obo no yade abafom to omo ogidie se ne yabafom de adwumaye ebekoyie ama won efri enra ena ebeto dwa se ahyentiade ewo se ahyenkafo etete so ewo omayi emu okopie mu ewo Nkawkaw taxi drivers ewo no mu ani agye pa esansesei watete fangobo so ochemu se na fangobo ewo soro no na wontibi nye se osikura na sesi ya watete so a ahyentiade so ebo akofomi ogidi ye se adwuma wo ye no ebetimi akoso. Okay, lolly fair no na ne bo no atibie ye 12 cedis abitifi ye 19 ana afi pepi asenso ye 20 kotosonso ye 30 cedis say almost 15% nti ye hwem panifu anim said ye omo ben chise ne dia man ato yate so tene dia yate so nti panifu dia ba se 15% je say ye gusu a egusu no mo di hu nkita se na fu a ne kosoro no e kosoro na ma ye ho kire bed fa ne fu a no mo tete so no se ne fa na yate so ni emi se abeboa because first ne de no ye aduma ne kra san kra ni ne fa ne bo ne ye den e ka bon kwa ne fa ne bo ye den de best now ye aduma no pon anu diskani nya san akoto fu a ba se na o mo ate fu a ne so ne de ya te fu a ne so ne de a ya fa ne so ya te so no ya to fa ne so no amaduma ne de se dia abako yie and wechi Adom Kasee any passengers be ekasai no we chese wo mode won hu tie watete ahyentiade no esu bia no wo hwe animu se enkoduru anwumre de na se de ahyenkafo si kase watete so no adadi ewo wombotom se de so ntense beduru anwumre ansa nanso mintimi hu se present ni won wate so a ekoye bagie se ne ye pepepe no na ba yo ko member yonji 19 they say me be ko bagie 15 no ate so a because me papa je se na ebo ne konde na ye de they say anopa me ba ye 19 they say na fe na ye bagie 15 me ntimi hu se driver ni no o bagie 15 ana so bagie 19